Ebeneza ekoso na emu asem ya de bibro. Ensem kroya hu ya bekoye nua bemma Kwame Redu nchen na sade ne masi kono watimi aboye mu nchiremu. Na oyewura Kwadwo Bonsu wode nsem bi etudwa na ne nsem a wo ka no wo ka akyerɛkyerɛ nsem bi mu na wo sesan. Na dodan kwakufoɔ do hyɛgana fo nyina sa wɔn mu nyamfo nso mfo nkokromoti emfa nkoma yewura mahama ɛwɔ abato ni mu. Marasa bedwane de ma adesie ya ɛwɔ odododio abato mpasua no so ni Lante Vanderboy. Wode nsem bi etudwa na wo ka de akyerɛ Ghana mampani na dodan kwa akufoado. Ebusia ya kasa ya National Tenant Union wɔnom so de nsem bi eto aban nanim ɛfa Sagreme housing project ne ho a ne nyina emu nsem ye beda na akyire ɛde amamo. Ghana mampani abedi akyire Dr. Alhaj Mamodo Baumia wode atudwa ɛfa aban no bra obetena akunya kase no so ne nhyehyɛ ne nneema bi a odigu kwama Ghana fo ho. Ahafo mantam ne mu nanan mata bedwa kase ye no so ɛwɔ hɔ no wɔnom so de abasobɔde bi ɛde mama mpanyin na dodan kwakufu ado akansam api so. Na yebegyina mu ɛwɔ hafo no South West ene ne mpatam hɔ no ma kuro bi di onyina nufu. Na onyina nufu na yete asɛm bi ɛde firi hɔ no mu a ya yorɔ hosɛm yenua bɛma Beneza wuso ansa ɛde mu nkyerɛ mu bɛbrɛ yɛn. Nyame bɛkyerɛ so hafo no South West mesi mu wɔn so kyerɛ sɛ abatuo ni du na se abatuo komisa no wo mu ni mo mankase suku e wo ho no mo de table besi wo so mbeto aba etuo pa no mo de besa wo no abusuan sam no pii ka ho ena wie ya wo hwɛ Sompa TV no wo san etie bi wo Sompa 93.1 FM wo kuma se Sompa 93.1 FM e wo kuma se Sompa 90.7 e wo bono na po FM Sompa 90.7 e wo bono na po FM sanso na Sompa 98.9 e wo sunyane na afenso hafo ne mpotamu enyuma kuada roma ne atena se de nsam no ebrew ebusia ya na wo de wani akyerɛ mu 21st clinic ba ya sanititu ene siateka yade ne dia wonom etu ase na sanso so ena ye kanfo miso free drink ene 5G mezano e de amount ya no wanya bi abobɔ na enema nso akonkan e de amawo ebusia wona da roma ne yasinkonwa wie ye de nsam no ebrew na kwabra kese na afei ohine ire ma me akua yeboa esia mabronya empempi ne sakobase bia ye bie krata mu de to ho se obi amehwese ne din wo ma na se bia ye kruche din a ade ba akoya hu se edan so e wo NDC ene MPP ho eye se NDC de sobo bo MPP na MPP so e de sobo e bo NDC se o makofa nipa bi no afiri ba bia ba san kofo na wode wo ma ba se o metwere won din no o mfi san potem ho no ba sa na embra no emma ho kwa se wo se o ma kwane wodi ekosa krata no mu na akoye nsem bebre sansense na bi ana ekoso e wo hafo no South West ene ne mpotem yenua ba ma Ebeneza owuso ansa e boya mane de free mpotem honum ena wato ye nkra se kane mbra so jone de ma de se ye wo hafo no no for baton person so na bo kwaku adusai ena de nsam tudwa na wo kire se nyame anim nie NPP amanyoko no su ene wo mban a wo da na die no efiri ye bie krata no so obi amehwese ne di wo mara se bi o matwero di no a enya de se boa kura o ma hyeda afpe bus bi de asi ho ya wodi nipa no bi free ba bi pa ya eba na ye keka se enuabro nyina apie mu a ano oden pa wo de tie na asem a wo de tudwa Dubai for no about to krata me ni ya me se e ni pa ye se ho no ye na ye se one na we see na ya e dia sunje ana di kunchu e di nkoso e be ye ya ye ho no ye na kire for no of case no me say and before I feel the money back I could see my friend I want to tell you first and you ma ba about the two the end is man to all we need koko kaya omune wo machu for then me see abem when ya ba won so bro fu ya maka na aka atwa she man to so mo sa ba ko maka fa then the coach here now 137 million today yes man register and anoka haraka ti ba ta haraka ti fita ni bana ba ya no ebi mu enti ni anye ene me no so ni daga process no to it about that because really me say I don't put look around at me say you produce the grammar will be the supplier I think sabi anya si kanji chane ma bo asem na then ye kosia okay say every six april no any parent say any center will be bisaya ni bisa ma ri ba say o ya hu kra bo ni pari bebre o meko never ka ye ma bo meko nya ko fan ko fo pe na ya ba o mo be confusion o dia da fe dia ma for pe ma bo o so and that o mo ba ni se dia o mo ko fan ko fo pe be no bo ya o mo pe o mo sakano maybe
ɛno na ɛkɔ so deɛ ɔmo tena deɛ ɔmo bɔ ɔmo nsɛm agye nyame ase sɛ deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ no ɛno na abɛmu ama ɔmo ne sa but ɛyɛ very bad ɛbi before ne kɔkɔ ɛde baasi koko si kumase amɛkɔ mu ne asafo ɔmo ne nam atɔntu ɛna ɔmo aboa mmeranteɛ na no musa ɔmo de ɔmo kuka ɔmo de ɔmo ba wa na ɔmo ama ɔmo sika ɛdi mma ɛka mi imagine de sɛ mo ayɛ adwuma ama afɔ ano no fofoɔ a kodi kumase foɔ bɛsɛ deɛ wɔsɛ pa wɔde ntie mmɔtwe akɛsesɛm sika kyerɛ tumidie na wɔde agu nkurɔfoɔ so ne na nso rekyɛ wɔn sɛ moto abamfama me ne wanyɛ adwuma yi amfa ma ɔmɔ afei na ɔkɔ akɔha nnipa abaaba bɛsade wo ho abɛdwumi nnipa no so it's very bad bɛsrɛ awofo a ɛtwa wo pɛdimohyia ɔbaayɛ adeɛ a ɔsom bɔde ma wo ɛbɛ ɔyɛ ɔbɔ adeɛ a daakye nni hɔ a ɔne bɛto abusua no so na sɛ wobi titumi ɛfiri amanfoɔ sɛ mebɛsom mo wɔde bɛsom ne ho ne nafiri na so amɔmmɔde a ɔmo adi tumi ne maa no ɔyɛ na kanyima ankyɛn deɛ wɔbɔ ɔdaakye wo mu de sɛ wɔ no nkwa ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛ yi ɛberɛ bi yɛtwa mu na wɔyɛ mmarasɛm adwane de ma ade hyɛ yɛ wɔ ahafoa no nɔfa batɔ mpɛsua no so wɔnabo kwasi adusa yi ana yɛte ne nka so hyɛfa wɔ hɔ yɛ mmua nti yɛama no nso hɔ a yɛne constituency chairman yɛde ma NPP amanyɔkuo yɛwura Bismarck wɔsɛ di nkɔmmɔ busa ne sɛ sɛi na NDC amanyɔkuo no ɛɛka na mo nso moka ne sɛn Honorable Kwasi Adusa former MP ɔbɛka ne hɔ sɛ NPP foɔ akɔfa nkɔfo bi firi baabi aba enti no biara bɛhunu saa no yɛmo no yɛntiatia no so enti no na yɛyɛ so yɛasɛm ɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ ɛno nti na mmara da ho sikale deɛ asɛ wontumi prevent obi sɛ ne ma ne register nti na mnipa wɔ hɔ owie a wode ɔregister wafa challenge wa challenge no yɛduru hɔ proof a wowɔ no ɔde akɔyɛ disqualified. They move so physically, the prevent no, I didn't talk about into one challenge. So challenge you almost be a protest. Of course, branch will be a self this plan sabre. If you or you could share the ball from and some country. I say, among the course, the other body in Yancy Achino and often be to do that. Free police station into honor pinche bia me nasara deputy nasara coordinator omo bu ya branch ba kwa okoji omo so dodo etugu so ebu no in Russian local hospital it bill of contention ali ni physical and human register now register mono nti wonu se we nyina chino exero so by register here 137 now say aga Ashanti maybe a registration centers here which means who say yet you also for average so is our one it says was there be say no francophobia I really think say you could maybe idea I should to throughout you could so guy that's a sentiment it also come abusia we nyina yɛ nsɛm a ɛfiri ahafoano south west abaton mpɛsua no so ba NDC ne NPP o maka mo ho bi mu ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛ ɛyɛ constituency chairman de ma NPP amanyɔkuo yɛwura Bismarck wɔsɛe na yɛte ne nka yɛkua ne mu nsɛm foforom yɛwura mu na ɛnoada ɛna abato bɛdwa no ɛde na wɔtwe miɛnsa si wɔsɛ voter registration no exercise no ɛntimi ɛnkɔ so ne nyina mu no yɛnuanom a wɔn anya mfinhyia du wɔtwe ɛne wɔnom a wɔnom register yɛ bia o card ayera wokwa akwhwe se wudi wo mu anase wudi nim sande no ena wode san na wotwe miensa na si ho a wode di ho dwuma na enu oda ehya ase na busua ne pani behwe se Ghana mamu nyina no technical challenge di kese ya wonom ede ba ye no no nti no enam so dwumadie no entimi ankoso wo ba bia ne ene da etoso mienu sen ena ensemesiti yenkwa homa no so yenua bema kwame redu obo apro ewo mia ne ne kodi nkita ho sese de ne ma esi ekọ kwame woteme kan wie yemwa ha emwa kwaba eba wi aprepto breakfast so majo so ohine yire na pom ti sen nyankopon do me ho ye pa wo sorry ye wo bo apro kakra he fa na wo hyase ye ka sempempen so ben ene wakwa akodo no ba bia wugina ohine mame ne wase ene se wo be kai a day one no ye ba RCC na ye bedu ha na se network tia net konti ekoma bra na omutuma hye na se kura no akọ anim kakra na se na ekobodo nkura ne sa enu akire kakra omutumi ye ene ba pro san ba be hwe se enu na bebi ekosi ye de ekoye no ene omutumi ato aso no ma ya kura ekoduru san na se na ekọ wo be hanom a constituency ahodo be num na omo aba omo eba betwere omudin na de edi kan ye menhia north na menhia south
Mami kan say ye bedru ha no menhia no anopai e free say me no ka say sabe ya me ka say de omotumi a register ukọ constituency ne district siro mu siro register no a 27 ana menhia no omotumi a register e wo mu district adie ni mu ho no mo efi wo ba south ho no so a eno so 21 ana yetumi a register efi say wo ba nhia so a eno so 53 ana omotumi a register ana ba ntoma enso 35 eno so omotumi a register ana fe subin a eno eye bia ye wei eno so 17 ana omotumi a register na bapme sabia be na no kase anopa no senke ya de na network no ejina supremo a ka metumi akase ke bia abo ekwa nu chensa nanso so no sede mpenifo am ya te no wo mo ye ba ko mienu bi na ahoma no na mu ate se ten na se wo tena se etwen kakra wo ba ha no a bambo sam ne dika kase eye mpenifo edi akwaniaba ehwese de bibia betumi akoso police for ha wona wo hwe yisi ne nkofo nyina guso a omo ye adwuma kama na ade ba ko ha ne se wo hwe wona wo betwe di no a maburu mu ne doso nsan se wo hwe omo na omo ne momo a omo emfie no adwu so pepa ese mutumi betwe dodo a betumi omo ne mu makoma ye wona omo card ayira ne bibisa ne de omo ne mu makoma a maburu emamu ema ne ma na omo doso han ti wo yini ye da so ha ye hwe se bepum se bia sabe ya mekasi a network na sa tiako ema omu na sa ade humi na omu twen se ebeba mo to aso die enu anwumre so ye behwe die bitumi si se ebetumi bia beka ho anase se die tie no sa no be ya e da so egu han ma ye hwe ya sunsuade bode ho ebe family aba we ma ne mema na din no so yo ohini ni de obeba enche na mami mi so amanyoku ahodo ne mu mpanyimfo NDC MPP ne kaye no wonu bo apro wo miamia ahodo ko ye wani atwa bi so wo ho mpanyimfo me ba ha de enura no metumi akane pese na MPP fo no edoso esanse beto chairman anase inshaye so south manshia south rather chairman onu chairman tontom obahan mu ami ne di nkomo kakra na enne de me ba ye mpenifo no bi wom as organizers ne ade de bi wom ni mo se betumi campaign dia ne beto yewura chairman na na kwesi ono ye NDC chairman ono enne ne so ya beto ha ne di nkomo kakra e wa hanmu na we see the ma aye youth organizers and then organizers in Frenfia ne executives wo mo constituency ni no omo na ehwema media so mo monitor e ma ne kwese e be kase mpenifo paprim pa de metumi akase na na kwesi ene regional chairman a me ba ha ene de aba beto se wo ha ye hwe ni mu anya den a e bia mpenifo no bi so metumi aba ene so ye de omo ebedi nkomo na so de ohunu fa hu bia no so omotumi ama ye hu bia ekro kwa me maya na se de aka ne nyina boaboa no fama ya nwumre no nsia bem kase no wato nkra ne de ama ye nua be ama kwa me redu ene ye kọ ekotie ne ne no na ne nyina mu no ye bo hwe fi ani kire mu wo Reverend Michael ho Reverend Edu Michael wono so aproba no wogina mu dendenden na ye misa ne se ono so anopei wakagu mu no ehefa ene wado akwakodro na ensemben ene ono so etwetwa nani so a wobetimi edibi adan ye ne yetiefo na awie e wo premto breakase no so Reverend Wadaroma woti aka ye wa ha o da so ejuna ye swamni municipal assembly ye 2 months so ahona ne yisi ejuma kuno ede aba voters resistance no ehye yenu yan ma omenye nsidu so ede ko mo ko na sembe tan ene ne mo gusu a mo hu dum na ye bedu ha no sabe so abo bi no pa ho sima dum na ohe eni pa bi ha na adam no be ku pa mo bro omenye 18 years no omo do so pa nansu understand aye line santa ma to ko e bi abbre afmutu ho e bi se nte jumade an ko fu papa de machine ba ko na omodi ye e bu sampe ni ko na machine ni na sei enti aye ni ko no be ha ni ye tre en gu ha ene wo mo kan tanka e be ko so aka omo register na omo vote side ka then so omo gusu a omo tre enam te aye machine a omo ye register aye ba ko pe na tese enti omo gusu ka wa ha de nipa no aba pesu ha na ban bo hu sam so aye kase no afodi ko no na ewo ha omo gusu a omo so ebo ban de ha de ba ko de blendence de ye mom aba ele machine so mo ye no na tese le omo so na mo fe ba ko na ka na omo so mo ye
That's why I don't know if I do Sabre, Bagopan, and the form of the Busua, no one can so now Amania, Saka, every year for municipal. A year I found the more man fight no, and Saka, the Emma. Reverend Maya na se na de aka no boaboa no fa branya me here adoma no nsia brem no watime e de adan yetie for why Ewusia yenua bema Reverend Edu Michael ene ene no ekobo enkomo no na yenko enkotie ene a Reverend woche e de bra ye e wakasa yachi Oba ne maame ana ne papa na ne nua bi na busia fo mienu a Swami, I see. So far, you started and run. I think say I'm starting them just because of some little challenges. I am machines, you are starting them, but you started late. I boy registration of course in here. But I'm not buy and actually I buy the same time. You are starting them. Reason being that machines, as if you are breaking down. Until for now, no machine back on the use in Nama in Jumano as slow down. But attendance in the attendance is very important. Students in a students in a but machines in the side and employ. Yeah, can say machine back on the use because also other ones now break it down. Until so far, so good. Until you but if you manage to slow down. And since I a woman, they say almost any addict, say almost any as I say almost register and now buy number buy encouraging even after send network in the core and then so we anymore. Ewusia wo hwempanyin for ya chase wono mehwe abato no so a ana se registration no eso a se de niema esi confidie ho seseye ene emu atenetene mu nyina no ena ye nua bema Reverend Edu Michael wotwe bia yenso yadane akire e de amamu no na edaso awo sa ensem mu kane meyo edema kumase yewura kodwobo nsonso edena ni kiremo na wo bo aporo hwese de niema esi ekro wona ni kiremu ewo RCC na bere okopie mu oche se ohuade ba akomienu miensa bia so ka se ne bojo so a na oboa ebiemu nso wo san edi tudwa ya wo ka kire mpanifo ye hwe abato ho nsem so se empasua maako ensia bi wo hono a ewo so mo ankasa etimi gina won ho so lemo se ko basa bia wutu anamon se bia wo pese wo kabom na eye baako sa no a ebe ha dwen pa ewo dwumadie ya ekoso no nsem pi ena ode to akire de ma yen hwese yebenya ne no yie na ebra na okopie mu ewo RCC no so de na ni kiremu ewo dwumadi a ekoso no nsam a wode man sentrofo na wo kire se wahunu ade ba akomienu miensa bia okase ne bojo so a na wo boa kire se woni a waba foforo no wo hawo ne amane bia ya wonamu no se kobase bia obi ba foforo sa na wo de ne fasa ya wo ne ade mu a wo kire bi ni nua bi ne nyade se obeba nsam pi no de ka ho. We haven't even gotten up to the end of day one, so I don't want to preempt anything, but I think so far, so good. But my question to Electoral Commission is that Kumasi Metropolis is such a big place. So why do we sort of put 6 constituencies in one area, in one place? Okay? And I think it's totally wrong because if you go to somewhere like Menshanov, you have a place to be able to do a registration. If you go to Bantuma, you have a place to do the registration. If you go to Inshaesu, there's a place. This is Inshaesu in a way. So I don't understand why Electoral Commission has put all these constituencies together to register here. It encourages a lot of things because the parties don't have money and the young people who this time is their first time in voting would have to commute, move from one place to another to go and register. It's not worth it. So you're encouraging the parties to bus people, and it can create a problem. So please, Electoral Commission, listen to what I'm saying in good faith. Kane Mayor Ewo Kumase ena yetene nkawura kodwobo nsuna eno achi Dr. Alhaj Mahmoud Baomianso wono nso yaka ede akyeremu ewo kaseye mu se wo ahafo mantam no emu
na baabi a ono so ne nani akyerɛ ne de ɛkɔɔ ne ade nyina no ɛbɛra wɔkɔ na yɛnua bɛma kwadwo ɛmframa edi n'akyi kwadwo awurade asomdwe nka wa wiye o anka ho menua na wapom te san kwadwo oh nyankopɔn adawma bɔkɔ sesei moduro he yɛwura baayɛ wɔsesɛn wadaroma sɛ de wama atiefoɔ nso anasa awefoɔ nso aso ate ne nɛ awia yi no ɛno ada ana mampania bi de akyire bawumia bi pie mu ɛwɔ ɛyɛ afomantam ne nyinaa egyina mantam akomako dunsia wɔyɛ si wɔ sɛ wɔkɔ na wɔne mpanimfoɔ mu ka biewum na wɔn ahyiahyia ne tirimupɔ a wɔpɛ sɛ wɔbɛyɛ mampanyini no wɔde to wɔn anim ana afei wɔn nso wɔn hawa a wɔn ɛwɔ mu no wɔn nso de ato n'anim na nyame yɛ adom na wɔbɛyɛ mampanyini a ɔno nso de ayɛ adwuma ɛno nti ɛno na obɛpie mu afomantam a yɛbɔ ntoa na ɛwɔ afomantam a metumi aka sɛ wie no na abɔ anwummerɛ bɛ nondu ɛwɔ emem ana wɔde ne dwumadie no nyinaa ɛbaa ne nkɔkorabom na ɛno na wohwɛ ɛbla a wɔbɔ ne ntoa no a ɛhyia nananam asɔfoɔ mu hyia mu saa nso nananam atankonwa ɔmu hyia mu na afei zango community so no mpanimfoɔ daadaa no nyinaa nso no wɔhyia mu ana afei adwadifoɔ ma ɔmotɔn nɔma odwom nyinaa no wɔhyiahyia mu ɛma ne tirimupɔ no wɔde to mu anim ana afei ɛyɛ youth leaders ɛne mpanimfoɔ mu nyinaa no wɔde to mu anim na ɛbrɛ a yɛbɔ aprɔ na ana wɔse daabi ɛno ana di ntwerɛ a yɛahyɛ aseɛ no ano yɛfiti aseɛ ɛwɔ man mu no so ɔno nso abɛpie mu afomantam ase a ɛnyɛ sɛ ɔyi n'ani afiri so ɛsɛ ɔno nso ɛfa so na ɔkɔ baabi a yɛtwerɛ din no bi no ɛno nti ɛno a ɔkɔpie mu ɛwɔ kukuo mu ɛyɛ yisifoɔ office ɛkɔɔ hɔ no ɛhɔ no ɛne bea a ɔmo ɛtwerɛ din no bi ɛwɔ kukuo mu ɛno ɛwɔ asunafo north nti mampanyina bi de akyire kɔɔyɛ ɛkɔhwɛ sɛdeɛ ɛdintwerɛ no ɛsi ɛkɔ wɔkɔɛ no ana wɔne maame a ɔda abatoɔ so ɛwɔ hɔ ɛne mpanimfoɔ a yisinafo mu sɛ wɔn nyɛ adwuma ɛwɔ hɔ na ɛyɛ ɛdintwerɛ no nkɔ so no ɔno wɔn nyinaa ɛdi nkɔmɔ nano ana ɛbrɛ a maame no kyerɛkyerɛ mu wɔn ɛdi lie wɔn atwerɛ wɔn din ɛne ɛdewi a machines wɔn de yɛ adwuma no nyinaa no wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ mampanyini no abɛdi akyire no ano ana mampanyini abɛdi akyire hu ne sɛ wɔn dwumadi wɔn di no biribi ɛkɔ so ɛno akyi no wɔne mmɔfra no wɔn anya mfie maako du nwɔtwe ɛne wɔn boro afei no wɔn bɛtwerɛ wɔn din foforɔ no a wɔn di lie no mu no wɔne wɔn didi nkɔmɔ ana wɔn nkalagye wɔn so wɔn anyini wɔn ho na wɔn ntwerɛ wɔn din na nyame adom afei no wɔn ntumi nto aba mpɛ kanini a ɔba obetumi abɔ ɔman no ana yɛfiri hɔ mampanyina bi de akyire kɔ hɔ no sɛdeɛ na amanfoɔ si ɛbɔgye ne so fa so ɔbaa hɔ ne nkora foforɔ a wɔn bɛtwerɛ wɔn din no ne bi ne ɛtwa selfie ebi ne twa pictures a ne nyinaa no ɛyɛ ade a na amanfoɔ bɔ n'aba so ɛno nti yɛfiri hɔ no ana yɛto a yɛaporɔbɔ no so nti ɛnɛ yi nso mampanyina bi de akyire awie ɛwɔ afomantam ase a wɔkɔ mantam foforɔ mu nti yɛn nso yɛfa ato yɛn sɛ yɛn nso yɛbɛkɔ baabi a yɛtwerɛ din no bi no yɛkɔ Tano North ana yɛba Tano South a ɛnɛ no metumi aka sɛ di ntwerɛ no ɛkɔ so na ɛno na adeɛ baako a ɛm sɛ na ebinom nte aseɛ no sɛ baabi wɔ hɔ a obi firi baabi na waba sɛ oyi na akɔfa no aba nso ne wɔ mfiri mpatam hɔ nti ebi wɔ hɔ a sɛ daabi ma wontwerɛ wo din na nipa no ɔsa akɔ na emu mɛfa bambɔ deɛ ɛnhyehyɛeɛ a wɔma yɛ ne nyinaa wɔ afoa ase deɛ metumi aka sɛ sisi adeɛ ɛno na ɛne nɛ no aprɔba yɛkɔɛ no deɛ di ntwerɛ no kɔ so asomdwom a yɛnte ntɔkwasɛm biara ntumi nwa obisa me a amanebɔ ɛno no mo ɛne adwuma yɛnua bɛma kwadwo mframa ane ɛte ne nkan yi Ebusiafre no bɛka yɛ ho ahasɛ no Sompa television so ewia prem to broadcast ne tutu ne srani abasade ma wo no wo se ate yɛn kan ɛwɔ Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 FM ɛna Sompa 90.7 abɛfo kwantempo fidie no yagye ho nyina ɛde abɔso nti kɔ na wa subscribe no wa share no wa sa comment de ama foforo na wo bia nso ensetimi aka bi bresem no yenya adagye ɛwɔ mu a yɛbɛhwɛ ne akenka mo comment no so ɛde ama mo yɛto so no na
ye boy remo e wo mampanyin adodan kwa Ekufuado enu ada insawam adoagiri abato mpesua so e na wokọ ekoduru ye kro ye efre ne dobro na enya asem ketwa ni nyina da ene se Blue Sky Factory e ya de a yankase ano no de ibi e na wonom eye ho adwuma e wo ho wonani ekirem wo ho ne dom pempem ya wotu ye e de kohia no de ne se woni nsa wo ka kire eno enam so wokoduru ho no woda no de sem dodo na de kire ye na waka kire wo bia se wono ankasa ni John Dramani Mahama ni mprenu so e na wadi ni so enkunim na wo bia wadi ntwomprenu e wono ankasa na dan Kwakufuado anim de enya de obetimi adane amemo no e de ama no nte no wasra wo bia se ye raba wo mi abrede so a abato ne no won kai no na won fa won kokromotin so ntimi enom no na wasa de to aso bia mo se limited voters registration exercise here koso no waka che wo bia se wadi mfihye dun watwenko a fa ho hyema ye wankasa no wo right se obetimi ato aba na timi aboa amaka bemeka bia bemu ye de didwuma e wo mem ase no no ye betimi apempam e de agina bia ye se efata fezo brand dua ya juma ya no tia anya den onipa ba me betu no didi abemu na dan Kwakufuado se wa ma ye John Dramani Mahama e medina de da aha esa ono akasa ne pa ya wa ye ni nyina no obeba abese no fi se Mahama mpe na asem enti ono ahye bibi papa bi ase e de amagana fo a ye Mahama ba obebo ato agunti no ye hwe ne to aba no e fama ye raba omia na no si ya na mara se bedwane de ma de sie ya ewo odododo du abato mpasua so kire se hwan ne kasa sesi a ne ye se na nado dan Kwakufuado no se mugidi ne ye se ha won na kasa no se saa mu ye sure se na nado dan Kwakufuado na kasa ne ye se won na kasa papa de asem no se bo senka me pa ni lantevanda boy senka me ne nado dan Kwakufuado ade ba ko pena nka me ye Ghana ha sei eno ase mebu nkotodwe apa Ghana fo nyina achew se Ghana fo adwuma na mode ma me no mia na me ka se me yenso so adwuma na me mantimi anye timpama chew mo mfa nche me nya saa de anye o wo de yentie no He is the most corrupt president in our history. He is the one who has collapsed our economy. Ghana's economy today is worse than any time in our history. Is that a legacy he's talking about? Of course. Tomama will come and correct all the shady, shoddy, and let me say, outrageous things that they've done and what has rendered this country almost in the abyss. Today, Ghana's economy is a junk. And you think that is a legacy you have to be proud of? And somebody who is coming to correct it, you think the person should not come because... Look, the only reason why Nana is saying this is not because of his useless legacy of corruption, nepotism, squander, squalor, thievery, wanton grabbing of assets, state capture. And the worst part of it is arrogance and disrespect to our traditional authorities and the ordinary Ghanaians. They are wanton dissipation of our environment through their unbridled interest in galamsey, the distraction of our state is to destroying, politicizing the public service, politicizing the civil service, politicizing the security services, politicizing the judiciary, destroying what makes Ghana the envy of other democracies. Is a legacy he wants his co-useless mate to come and defend. No. Ghanaians will want somebody to come, prosecute his people who are corrupt, the thievery, the land grabbing, the dissipation of our environment, destroying our environment for galamsey. Those are the things Ghanaians are looking for. The youth of this country are looking for somebody who will come and change that legacy he has left of joblessness, youth unemployment, hopelessness, destruction of our educational system. That today, Ghanaians do not know when the child is going to school and when the child is coming home. We do not even know whether our children are in basic school or in secondary school because we are running shift in the second cycle institution. The shift system free SHS, is that what you are talking about? The free SHS that the Education Watch, EduWatch, is saying parents are bearing close to 63% of the cost of education. The government is only taking care of 34%, only 34%. Is that the free SHS talking about? Is that Marasaba Jane de Ma de say ya ewo odododo abato mpesua no so ni lante Vanderpoy.
Ebusia bese fi champion mienu ani du mienu mo na ade wani kyerem oningo pramprama aban no ekwohye adwumadie bi ase ne nyina no eye Sagreme housing project no se be ya ankrenkren so betimi enya baabi ede wonti ato ewo abofo mu nti na aban no ehye se adwumadie na se ye kasai no dwumadie no empanyimfo ntimi nwieye enam so aban ababonte de ababeto dwa se eye kwanche ade afa ne nyina no ye de sika na ye sika ho akwatwe kakra ede ama aban nti wodane dwumadie no ede ama ankrenkren dwumadie fo no mo so timi atoa so asem wese nam so nti ye kasa ya no members ya one national tenant union mu wo mem ha se nom wo mo se we ye ka no wo he fanya de a wo mbepene so ye kwa homa no so ne ye wura Randolph Afrifa Owari wono ene ye director edema eye ekwe ebase wo mukita hodie ho so ensem so a ye ne nkobo nkomo emfa ensem ho ye wura wadaroma wote enka ye mo akwa ba emo ha yo minaba medase bebre me our hands so and we tie for you yanso ye wo ha se nom na ebo se ayi aban no wose sika ho akwatwe di ama no eno ntini Sagreme housing project no affordable housing what they ma ankrenkre di ato so se be ya ye betimi ate yense free ho amosenya ade ambeti ase adentia yo medama asensi bebre na the edikan no ye medentia kete MPP National Tenants Union of Ghana that the brew ni wetie fo nyina nso na the edikan no ye efa yen adan ho ne housing issue e wo man mu ye sha housing ana adan ho stem ya de a ho aden pa ma yen nyina o man mu ni pe bia ye hwe housing rent a ye tua ene ebra ye bre se ye betumi na baby pada na akamya ye se aban no nso so wo aban ye bebe studio no wo manka se ejuma wo se ondi emma ye haw aye edan hu nsem no ka ebetumi abafom but ye sha aban ko aban aba na no omoba ati ye dia housing issue edidi agrotata ye mfatima mfo no serious anything the ebemo already me obey almost 2 million housing deficit aban eba okoje besia so me the house na mamo oye besia no so ebe ye 30 years money and okoje besia no nsimu ho a ye tua ye ba Sagreme housing issue ye kan wasani Banya abaya etemu kwa ye ndi abaya ne ba le bi kan se omo build this housing mobile mo ye ho adwuma no ana aban fofre ba ye no efe nyema pii wa issue housing eninti omo besi but omo koye ho nyema pii a omo ko fankofo ediko court se sebio omo edit capacity ana se omo cost financial loss to the state former ministers but in question in it one if 7 to 8 years ni so why implicate the almost acoustic financial loss to the state affected a dying eti hona 7 years ni then na why afasa ni pa yi bedu ne obi anka ho asem esanse mo se o mako diska no ebie diska no bedu ne obi biere no a ya taking na say ya implication no genuinely fine edru hon mo kan fin train mo the first any buy say o be $50 million and the bit me affect mo the ko buy buy say oh after $100 million no makwa ba no ma say o be $150 million edru trainer mo say afede muntimi enye ho adwuma bi mo twen ya kodru se mo ba betia ban mu no ana se ye ba to aba no wo say ye bi project no ma ni pafopro ye private sector already no ye tia bosia over $200 million se o mine me no mi no de bia ye taxes ye no ye tie editia se no na but I need the dynasty and affordable housing. Yes, it's supposed to be an affordable housing. Express me no me no. I was saying me no. Miss me ain't be anything and quit name. But the situation is there. Sabasa or ton edia or no to me young reguma.
What the Yensika gun of course say you are calling me. Say yen to me, young word you met you. Intimate, my private sector. You know me and also him say, you could be a buying how the private sector where. And quiet affordable house in view. A better quiet, said you, a private money making venture. Me no me and yen me afforded that building no. And if you hear you can't say union and say, and your affordable house in Ghana become a year. The moon to me and young word you with the moon dance you already 7 years no. Yeah, more days were 7 years after year. Me and Twaba you by no deep obey me ya no atwaso. My and Tom man crankre. Boy be do it no. Me and Tom man crankre or more time my home. And no tenant union of Ghana say, young me. As I say, yeah, more brilliant assign a Katayamo, yes, and also so dear. National Tenants Union of Ghana, you are ready to see a baby dear, prevent the sale of that project to an individual. And not a political person. You're around of why you know some no edimupana, you did the same penny phone so swatting in a bind betty and a supem. My unfalsia send and no as a breast, someone you say here, why, Yabebo Epinonia Babaje and Kraya, a cia why. Yes, yeah, that's Yabusia, the Adekasa on and Kitawudi Bofotene at the Ma, a National Tenants Union of Ghana, a Yera, a free for Owari, and any ding. Dr. Large Mahmoud Baumia, the Atu Jachress, a buying Finsiabes and Sonia or buy any. Nancy say any idea what dear Guaquemo, aso aba edema Ghana for Ginaya dance for. Free senior high school and Gumasuya fem in Fidenuma fem and in near Mahudopia buying the buyer na Ghana for cra who be the Ghana for cra ente who samoda. Nanso nam se abinding to say Mapagua Quamunti and ne aswaba edema Ghana for Dr. Alaj Mahmoud Baumia. Teacher training allowance, YDW. Nursing training allowance, I will train YDW. Now, digitalization also, another government, so and then say they're not the leg. Mobile money interoperability at Ghana, and then empty and more money to come or be our telecell and our TV. First, you want to me, you understand? And then, mobile account, this money, out of bank account, or we get to know money from bank account, out of a mobile account. Now, first, you want to me, you understand? Young Ghana is the first country, the whole of Africa. And wachi wadi atujwa ya watrese wani a nyame ye wonadom na onti edibo wa mo nwumasuamu nanso animu nye akire nye ahoden ni ho sika afam no eno so aban no de niema egu akwama ochena bi no sankofo nyina nso ebesere. Qualified teachers in the area of special needs. So I think 1,000 teachers to start with for special needs education, I think will really help so many parents who are struggling with children who have special needs. And I think that will really help us. I believe also that as we do more agro-processing, more tourism, more in the area of creative art, we may come for the amount of Yabomodin na Emma San Camizo and 5G ni be yaka ho asama kyerɛkyerɛ wa de wo mu nyina nti enya bosope unim ba bia ya ye ka asam no akwa kwasie eja wo mu pa de afra ne de yem fry e ho usia Dr. Selasia and our friend number no adodo bia no won sabeka 0246270221 0246270221 Yabomodin ma won sanka for a herbal center na do friend Koko Master ne bi na ayem team sisiade na afenso so no Koko ye ha wo no enje wo emfa mu and it custom say what to the apeti baby to say Mr. Heba calling Gani Heba and afenso apidank 0546107107 0546107107 yani siatica expert ne ma worem fi say baby a ye wo honum krabata nyina mantam dun sia nyina so ye wo ho aye adwuma no bra ha mandua hini ana ye de aye adwuma nti baby a obekọ bia na adwuma no baby a wo kọ a e be ye no bi be ye no pepepe so e de ma nti ehun hia se bia obeka se bia o ba kumase ye krabata no dos yare bia ye san hwehwemu bia nso ye de ya je ho abasobode pa no ene yare friend no siatica no 0540311311 0540311311 cloud internet adawroma internet some de manya ya dadwene kra ye to nkreta oni abaye ban sempia ka kira ye de besoso
21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hie yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ya brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Sompa TV Emma Aketiapa Emma Aketiapa Yamamumo Enetchen Adam Wasiafe no beka ho Sompa television so ne Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 FM and a Sompa 90.7 FM area pranto breakase no ene eguso ayede Emma mo no ye tufo so kode bresia mo ye wotu ani se mojabundu ani akyemu ewo ahafo mantam no emu na enro da Dr. Mahmoud Baumia wone ne do mekyere kaso wo ho na nya asem keto anam so kopie mu wo ho no wone nananom atankonwa bedwa ye no ewo hafmatemu ekodi ehia nam so nte no president ya woda nananom atankonwa bedwa ya no brekwa na wode wani kyem yamfo wo no ene oman hene ya wote adwa so ewo eya atankonwa nsase ho nana ansa eduba wode nsempi na na ka etudwa ena watchre sebreya ye kase no Dr. Mahmoud Baumia waba beye bi na dankwa kufod na MPP abanso ye bi nte no wo ka che wo biasa bato ni dro won hwe na yentime ento amanyoko no so sebe ya ene manyina betimi akonkan ede ama oman ma no ya yin se ye nyane batoa so se ne ya toa no so omra me ye oman panyina eno ba bebre beko ama hafoman eno ne ye ni abre se ojo na wo brase enti bibia obeye bia no enyame di nachi samanfo di nachi eno ne ye nyina ayese mom ye hwe ye nyina de ti doma obeboa ama ye nyina ye nya ho faso aba hafo ye mane nana no be fi achi aba nyina be nya ho faso ye hwe yesu ya muano doctor odo oba be gi o mampeyi ya muano se bibia be koso pepe amaye na ye toa na obia sumucho
Ebusiani atene kena na nsen duba wono ena hafomantam ne mu no na nanom atankonwa bedwa ye wo ho no woda no se president na yamfo na nanom atankonwa bedwa nso yo man hene ya wote adwa so wo ho na no se ya pe Dr. Mahmoud Baumia wono so ede asemfo bi eto aso sei ya so far ya boy to my yenye bibia ampa you say challenges are seriously across the world. But notwithstanding the challenges, no, yeah, government, no, yeah, better than notwithstanding the challenges. We share jobs, job creation, over 2 million jobs, 2.1 million jobs, they are government, the highest of any government, 2.1 million jobs. The chair said, notwithstanding the challenges, we have created more jobs than my opponent are not all. Ebusia Dr. Mahmoud Baumia ene etie no e. Ebeneza wewuso ansa esianem ewo ahafano ene ne mpotam honum. Ebeneza ma ha. Mejo so minia. Na wapo mutesen. Na mi adomo. Watu yankra se akwanhia bi asi ewo kura ye frɛ ho onyina nufu sanete. Pepe minia. Tiremu kakra kire minia. Medase. Opani ya wawu anase watu na nanom wonse do yi woye ochecheni epani a ono enehwe nyame bekire DA primary school ewo empasaso a ebe yo so pa na opani eba audit report ewo education service a we audit report na all sa connect no eno na sare husemi koto na woni ne yonko headmaster bia ote omunyina so wo sa kwankro na no so no wabra wo mutimoto no so wo kona no mu se sprinter bus bi ayo overtaking ane se wo di be hia wo mu a opani a yefre JY a wo headmaster wo to anana no mo nse do wo ha eno achi nso so ni yonko headmaster wo so yempasa so headmaster no wo so supreme mu odin asisi amno kase no yede na kwako piem ewo yo so abanya resabie ma oja yarehwe etisi amno kase de opani na yefre JY a wo headmaster no wato na nanom wonse do on kan asefo asase hu bie mu ewo asase so Ade pa na si ye Beneza ade pa na si nyantie se moto ano mo tese no ne ka bi na ehia ye saa na tie na hwan na etwi moto no medasi saa opani na ono ye friend JY a ye headmaster ono na etwi moto no na ne yonko a ono so ye headmaster etinechi na kwabna arehosem ne se saa onyina nufu ho no ehon kwansia pa esi wo ho no nya asem kito asan se ehon no eye amani mu fa se sharp curve eti se wo upie ufri France banka so na wo ko na wa hweye na wo ye wa je se wo di mirika wo be kwa kwasia ka sese enti eno na nam so ma driver ni ano no so free paper e de na ni chie mu manka so mpotama se na wo di mirika tenta watie sisa empanifo yi ekwan a wo mu na mu no eno na wo du kwasia wo mu a photo so na so wo ho no so no omu yenu nyina obi aye no de se odoje eni se kwasia ya akwakofa saaro hosemi etimidi abai onyina nufu nso asem ebesi ho bia enye keto na nsen ya na emesa woto ye nkra se petrol tank bi eja to kurum ho ye sa onyina nufu ya na ye ka ho asem yi eho apepepe eho kro ya no ababa wa bia woro so ye community police officer eho kro na no wakwakwa konya nkwansia ma ne nan ba akwate ayo sa ho kro na wo enche bia nso no MPP ni bi nso ekonya nkwansia ma woro nso awu sa wo ehokro na no eti ho de nkwansia sisi wo pa sisi amno kase no akwakwo yo wu atwede eda sa mensini nso akwakofa ahomete se mo de bre adehye bi mo mu efa sa kwan no so nkwansia si wo sa epo ho kakra na no nkwansia si pa kwa me se na obi eti ye ne na se bi a why na dwe so obefa ekwan no so na o kire ne mu yi a ba bi akwansia ne si ye se ba ya won san koto sa amane nim bi mu a o ba kire ne san si maka krem na yemfa wonsi that's it nana who free a friend say mankranso na wo tra banyokrom police barrier na wo pie sa onyina nufu ho no wo pie ho e sharp cap wo pie ya kuro no so ati se wo ba portal so de da ho no ya de se esoso pa yi eti se wanya abotre na wo antotototo mu a na wo ye wadwe se wo di mirika tenta di beto wo sa epo mu ho no ya samu Minu yakoso ana se nti body no way
sesi a ne body ne de ye de aba be pie mu e wo private morgue a e wo mankran so a wo mu eye hwehwemu e na ne nua no so price so mu de na kotepa government hospital a wo mu hwe ne prekuru no e de ama no na driver ni de wo di car na bo wo mu sa na pepe no wo dim katente ko yo so e ko ka kire se wadi awu enti aposifo so a kire de e de na hye abo no so na dia kire de be sibia na wo de abe nua be ma Beneza wo so ansa boya ma ne de free ahafo ano southwest and then Potamu ya sefam ne ayro hosema wi me kanfo de ma so ya fo ni chemo tan so apatrapa na ene Dr. Abe enkodi enkomo na wo hawo ene wa mane bia no wo beche wo e de afim yare enko na hawo de a wo de ne Dr. Abe of Abe Herbal Clinic tan so apatrapa new site obi bia da ya wate Dr. Abe wo de ne yare yakọ no wo ba wo de anigye ene be feature se nu bena hahama enua hin ye to ye bo aso hu ba bia yare no wo hawo ne amane yare no de ba ene ba bia yare ne na ni akire nyina no ne ye yare na afiri ho ye gi yare no to ho na wo mamu kofie honhom fa no hunam fa adwuma nyina no ye seke sa yare no ye ne bosu kena no ankasa Ghana de obi agitum sampa Abe de wo de no a na wo de abibisam wo de no a na wo de nubra hahama enua hini na eye adwuma your friend was 0243 3453 92 0243 345392 na wajoso cloud internet. Of course we are the fastest internet in the world brana yenye woso awie wona da Roman yesinkunwa yede nsam no bro we see fast da mayor Asante Abo Benedict wa samufo panyi kuko Veronica Jando ahofadua wono so ekruche nsam ne gu krata so satana fidie na chi a wo chinchim ne fruma edema ya kwasia so mwaso dela na na yire prekope wono so ebo ebuzi caption mama ya Grace NMC afo nyina yeda wono ma se Sompa 98 na sunyane ene Sompa 90.7 kranza yeda mu nyina mu ase ye ba be sori adwa so ama amesa papa bi woman king ai waba betena se na ensem no wetimi ede amamo e wo Sompa nkomo so bo last time ewie mo somfo eye benu ohene ire mame akua yeboa esia mabronya enafe nana kwabena kese yakramo here in Ghana.